papa some we do fa titu ka utu bisiba se country asemo ya so asemo se sabe ana se sabe na ana mu fi wọ́n ṣe ìfàṣẹ náà sẹ́bẹ̀ yà àwọn ọmọ ìgbà sẹ́bẹ̀ tó náà sẹ́bẹ̀ náà ìmọ̀ ẹ̀yà fàáyé akọ́nìjà tó yé nípa àdọ́mọ̀ ìlú. kájí fún òun orí ọ̀pọ̀ fún ẹ̀. Abusuapanyin Kofi Apia ọsọ yà atwampọmọ asona abusuapanyin. Azaba na dia mo ka kwa nfo aye beka obi so petition say ka ele azaba de Allah sa de se e fo na so no wa da wonu ara wonu that's a million wa da ma so de ma po ni ba pa to wa sa yo ma da wonu ya fre wo mo go ni pra ma ko ni ya tanya ya ni Adamu. Wadu sabu. Sabu omuti biya fa kontini dase ni won de ontre ina won bo na no aso bo na be wa ka lase. So someone abato anu de e jaase anu ko tun de so ye na hade baka no mo ba baka na sem e so mo ka ahin so ni bi e da so mo e so de ma pa ko na so ma lura na ko ma pa ma e be ni pa mo de ba trase mo ka bi ma po hin ba no baka na sem awo mo ko ni ba no we so mo se na se bi u fo de da e de ma mo na su ja ya chame sana sana nshiritie mampom banyifo e wo ho no o ma mampom banyifo wo ho sa mo yi efijasi ni fa hene wo efijasi ni fa hene wo ama so probu jamasi obi ani o jamasi obi ani ho ena kronti hene na asem wo ho wa do ko tuna asem wo ho wo no beta nchen so ko tuna beta nchen obi so ko nyane bia wo ba no wo ko ase akwa mu hene wo ho akwa mu hene wo asem ni no ho o ha o so tu bana na so o na kwamu ba ena adonten hene adura hene wo so ho adonten hene adura hene wo ha ena chidom hene so ho chidom hene wo ena jase hene na jase so wo ho adon jase hene na asem wo ho adon nti yes ankobia hene wo jase hene ankobia hene so ne de hene ankobia hene wo na cheze me do aka ho yo aka ho na makohwe amana de achi ame hene so ho ko no crate on so ko no crate ani abrewa to no ko no crate dia yo nipa aka yo akwa mu hene o se nipa aka esi hene tu hene fo akwa mu hene adonte hene chidom ankobia se jase hene wo ho anko hyenemu se de jase ho anko hyenemu wo no na ebesi jase fo ni nyina na so na ebesi jase fo ni nyina na obia ena benkum su ni ho nifa afijase ena achiame hene su ni ho ena chame so kan ada wenu se abrewa nipa ye wo mo ko gina ho ama wenya nipa san wo mo aka nyina feku o mo no akwa mo hene da feku ni nyina no o se o ma ka nyina no feku no ko mo ni ena da sa o nyina no asembieno akwa mo hene asa ko mo hene adonte hene chidom hene ankobia nifa ena aka se edipa num ena yiba aka se ya una sabe desse ya wo mo waka no wasem se fata na so mo fata enke jase hene na wo frɛ no na adama no so wonko si jase hene se ka wo frɛ no na da so papa benifo no wo di ma na no be fana ko di no ho so no ni ho no aye adonte hene kura ye moba so no so hene moba meboa adonte hene ye moba dra yo mo se no ko nipa no ada masala se du wonya nipa na frɛ no
Yom. Na ka se we nam de ma ko man panyimfo. Yom. Na be wa ono nkobo se za kwa mu hene. Yom. Na chidomne. Yom. Ankobia. Yom. Na nifa. Yom. Omo mama ne. Yom. Tia no fa udidi nya nipa ne din no a wo bo na ade. Yom. Na odidi ne ma wo mu. Yom. Na so mu wo ho bibi kan ana so obi so oni no ti wo pe no a. Yom. Na wa bebo amane. Yom. Mama nipa kro no akohu mpanyimfo. Yom. Wo hu no a eno a. Saa so wo mu ni no ne yebeka no ho asmane aka. Yom. Obi owo bibi tia no o mfata so odi hene no waka che. Yom. Saa wo mu ni bibi anso tia no dia na che woni akro ya dia konwa no ma. Yom. Empanyimfo no mu ni tumi se mu ko de shebrante bi akwagiri sika sam dia konwa be ma. Obi ani wo saa tumi. No one for him to wrestle no. O say mo ba ani adon te hene. Enti se mo ni pa o bie kwa no ma ya to bi bia. Na se babrewa o tuso oni. O fata so chaza be amo de konwa so no. O from ba no. Se diwi edi o ni no. Fadi no no. No fa ko ni de fo no. Aye se bi akom. Aye se bi chidom. Adonte ene difa. Akobi ya ene difa. Omo class eze ono ono tell mo kan na yimu edipa no sabe o mo no hase mo kan ono mo kan hase mo kaze bi e yimu a oba ma ne ana bi no mo da ka che wo mo na ze mo hase bi ko maka ta you follow to me say this bad e bia obi a se ko sika oba mi sa sabe mi de me kan adwene mo we ye mi say akono ne bai mo ya na mo afo obi a ni to me so ko di se obi a o eba na se to ope eto ho ko na ko ja to ho sana hine wadan hine wo jase twa hine wo akwemu enkoso hine wo jase apontam ne wa kasa hine wo akwemu chechire hine konte wo mu nyina wo bia hyepeku bi o se me be ka wo na bia hyepeku mu tre no oda no neka wa ka se no ka nyina ko che de ka so yo me si ni tu ni fo mu nya mo hyepeku ti ono no go na ka so ti no ne ade a wo se mu nyina mu o se no ka che ho ti se da wo no ti ze se bia mu ti na ma bo na abroa wo na reye wu nkrofo emu atre nipa wade hye no bebre sabruwa ya to bo ase abotre to bia wo so fata bia e wode ni dwa so no age wade lo sabruwa na bi hu nipa no nyina hu mu ayiri ya be hu de sabia wono mu nufo eye o sade se no motre to bo ase na do do fata bia so dwa to bia no sa se je e be bia o na bro wo fi tu oni ayi na bo bu banti a akodwa no pano a pese yi no e ba o bo di a kire wo ba o da ko pani fo no na be fona duro ho se be fona ni na duro ho bi do se i mo so ka afa na mo de e be papai na be che yura che be bi do ko kan do sa matem abatam ba wi a afa de na sa mane kwa so ni wa na cha me e ba ma na sa kire mampom pani fo o so sa kire no ba ni ya wi afa na sa be e ne ba ha ba ba di ni sa ye pa ti se o mo ni na obi a ko ro fa so e go de e bata senu apahine de wo fa sa apahine de wo fa apahine de wo fa apahine de wo fa si fiase mo bibia na jo ande wa bona mane ane no si bibia jo wa bona mane se wo fa se be ye no wati apahine de wo fa ndi wani so mutua mo kwa mu ano so o apahine de wo fa ruto mo kwa mu to ndi bibia no wa bona mane to fa me ye se bi ye se owia no wa bona mane owia wa bona mane se de ma duru ko no fa tete tia yedi asem bia ni ho se eno na tu no from ne no se wa jo tu bi aboko no mo bia ne no so wo be ma e ko so ni eno ba na uja ku na to no ada ko bia ko ta se de yo ata no tan se be pe na so ko ti ko ta se ko ya se ko ta se ko yo se ko ni ne nya ma bo ni wi a o pa ma so no ko ba da ma no ba ba ka na da so bi ba tete tia tumo na mo yempese manso bia beba ho se be ka se kronti hin na asem ono no akọ hin yempese manso beba ho ne akaze jase hin na asem ono no akọ je hin eti mo ntwen mampo hin ba no be ka na asem ono ade wo mo o bo se be asem ba na asem se na asem da
kɔntɛn so ɛna ɛma na tuba so sɛ ɔkyɛ yɛn dɛ yasɛ hene ne so ɔka ho ɛna sɛ yɛn twɛba so dɛm ɔpɛ ne saa wɔntwa so kɔm yɛwɔ wɔn tu mu ɔmpanyinfoɔ ba a ɔlɔba no na sɛ wɔfi biara ɔhwɛ wɔaka ho asɛm ɛna yɛ aka no ɔlɔba yɛ sɛ ɛkɔ yi nkɔ bi pa no ne di pa so a ɛhwɛ ɛna ne kyerɛ apɛ nipa sɛbi fama mpanyinfoɔ no na sɛ bɛhwɛ ɔkwa yɛ ba so yɛ na bɛne kwa so biara adwuma wate sɛ bawadeɛ ne da kopɛ to nsa fɛ wɔ mo sɛ ɔnkawe ka wukude yɛ ɔde yɛ sɛ wɔyɛ no to nsa fɛ mu nyinaa ne sɛ ne dua no akɔla bɛhyia no bi a ɔbɛdwa ato biara no wɔde aba na sɛ bɛwɔ mu woma bɛyɛ na wɔtwe bɛdu no a ɔde dwa atoa no na sɛ bɛ ɔmɛne kwa so biribi atuma da no kɔɛ ɛnsa deɛ ɔbɛnya bideɛ adɔbɔ mu wɔda sɛ mu wona sɛ na ho